Osofu Daniel Bema Seye, Otwananta na Yebisa Bisalo, Urinti Prako Atia Buntia Polono, Atutia Botia Confine, Osofu Daniel Watopia Wonkojo Mona me freno, Yedu a Chedi Sembe Kuya Sayan Yesrono, Sawa Mokodia Kono Prako, Wakwariana me freno, Nana Sewa Wedi Bawaseno no. Aya kasia kwa kaya kwa yiko sugyo nana wohimo nana sai wohimo nana ne amuru gwa no nana de sheda asia no nana breshi ayi babu nyanko so mo ba asase aragun adeshimama mimo bibia trase e de ba Hamburg ahimfie otumfo se tua bebi okotokohene wona atisika dwaso na sisi okrawire nu obrawire nwuma so asantemadu pon no esremu se jata o se tutu nyam kese o se tutu awufuru onyina sayase wona waye ahoma sanko a wosan kwantimpo mu enti edi akuma bo mu anu age amene yehuri trawo anu ayi ahwe yakotofo wasenso anu aboyemfe yakwati unso ane ayira o se tutu nyam kese kotokohene na wade hia no mai wo Hamburg ahimfie ya kiawo eburu Nanan mahimfo amu wo maga na mefi atifikosi anafo frepuye kopomatoye nanan mahimani ahimfo ye kia obibiara ediba yedwumadie so enne asemu aye beka eye abokosem bia wonmu na asie se omo akọ university awie no mo saye lecturers wo university na omo toto ho ayampia omuntimi nka abokosem num kure no yede enokurem a ewom no eba betudwa ni nyina ne sei owura bi a yeso de kwadwa ageman ono na ese so ye bro champimni na ohiniba media enene eye interview bi efa akwamuhu na sedi osito abakosam ne twetwene ye no kura no utimu sedi oka ni nyina nya no kure na se ya tenetre no a a bedroom rebi no obesai Ghana ya bokosem enne wamana battery so sanse ohiniba media apagya no amnanya baabi pagina ntino sese no wo ye niema bi a emfa nkoso nso emre akanfo na ni nyina ne se bunu a ye ka bunu no ebuno na enye kingdom obi obeka se bunu ye kingdom bi asini hu esanse Kurono ni afra ne bunu manso na nkire se na ye kingdom na kingdom wa na wo akama mu tete no eye ahodo 9 na kingdom ahodo 9 no omudin enedidi suyi de dikan eye adanse de toso mienu eye kwamu ena de toso miensa denkira na de etoso 9 no eno na tumi kuta no afritite abedru ne eno ene Asante Kingdom na ene say akamemu kingdom a edi kai esisuo no eno ena ye friend se Adanse Kingdom sabra Adanse baaye no na kwasi buroni kura woni baabi a ye friend se abibiman a ye wo no West Africa no ewo kura eti Adanse Kingdom no ehya ase no esisu bese emfie ahanu ekwa ahasa na edasu ginaso na so hwa bokosemu a Adanse Kingdom no eho ena abehu se abusua toa akase a ewo akamam no dodo na akotenaye biti se ekwanafo eho na omotenaye bretufo etena ho asenefo etena eho sana asakiri so etena ho agona enso etena eye Adanse Kingdom eti agona numu ena ma yenya omane a yefre ni denkira agona numu ena ma yenya amanto a wonmo ahemfo eye agonafo sa ehwo aso ene yenya nananom asonafo eninti ema yenya akyem yebenya adweso yenya baabi etise ofenso yenya beposo yenya atabubu sansa atabubufo mo firi Adanse
ena omo betena Kumasi kotia ho na omo kuro ni de saman meka saman ya nye osaman ya yesi ohunahuna nipa na emo meka osaman kyese omo kosa oman ya na omo kosa eniti omo tufiri ho no omo kotena aframsere so wo mo ne beposofo na eyanuafo ansa na omo kotena baabia na ye friend se atebubu na adanse eman no aye adanse kingdom no esi so no won mo mu beyi adansefo firi ho no omo ni denkyirafo na de wo mu ni se denkyir adanse man ni esi so no egina so kyere na fe no na adansefo omo ko denkyira ekogye wo mo nto baabia na ye friend se asuminya kokofu bekwai enum nyina no na obia som adanse enti na eho ne na nananom ekosua se die sisi dai eniti so hwa abokosemu a abusua a wo mo ankotena ho no eye adua na nemom adua nafo no no mote asuminya nanso adua na ka akire eye kumawu no omutufiri asuminya ekotena adanse sabra na adanse eye oman kese saa no eho eno obukosua se die sisi adanti aduanafo ekotena ho no omukotena adanse ahensai ansa na omufiri ho eba bese akotena penimu ase omuni namu a omukotena otikrom ekokekere enkura aka ho ansa na omuko baabia na ye friend se kumawu na se okọ kumawu a baby a wo mudi ka akotena ye kura na ukona ubehu se ebo paa no adane asesedwa esi ho ye frɛ ho no boten a ebo kakraka ubon se esi ho na ebo nketenkete hyehyase dachi bia na nagyeni boaten mebo modin ase meduro magandam no hamburg ahimfie bɛkɔ ho ne akwa kotwa ho mfoni ama ye de abeto so ama obia agiedi eninti adanse enedi ka esi so na adanse hini bi ne friend say na awurade basa ne penso na adanse eguye na ne kofa baaye ni adanse akonwan anasa adanse man ne esi so no denkira hini sabre na ye ni ekobia ne friend boa mponsim ne penso na obosom eye adanse sabre adanse hina no otia konwa so ye friend awurade basa na omu nyina kotua entoma adansefo eti adanse hene no ai na ne friend se na awurade basa no osoma ne babantie bi a ye friend se apia brenya se apia brenya ko denkyira na kokogye ento bremi na bokosam kire ense apia brenya ekoduru denkyira no wakogye ne nto a yesika akọ na ode bro papa na oba no ene denkira wo ko hunu se ababa wabi a wakata ne huasie owo ensuo mu esi enema kane no yakasa ohoro niema sabre no ebo esisi wa na mo de niema na guso na mo de pem ebo no so saa na emu fie no eko saa bi na ababa wa ne eye na bokosam kire nse apia brenyan okoto hye ababa wa no so ekofeefee no okoto ne muna ewu nsuo mu ho na baba wa ne di esun kokrum ekobo denkira emantia amane na mantia no so efa tumi hye wo munsem na omo bekire eye adanse hene ne ba ye friend se apia brinya no na omo bro no a na kane nso no na ohene ne ba no yenyi ni tirinwi na yiwai yemfa nka ni tiri eti ni tiri no wagya ne mpesempese na bogwi nyina afu bebre nanso denkirafo no ekire no ebro no eyi ni tirinwi no etwitwa na bogwi se no esa de bigu ya webse omfa nkokire papa se omo abuno eti asem ni bedru na awurade basa ni mu no na awurade basa oboaboa no ho etusa ne kase otusa okokun so onkotia denkirafo ne saa kunum na awurade basa owuye eno ne de adanse ahinie no eya adanse kingdom no ehwe fom a ansori biem
me kire se awurade basa yi a meka na asemi ono nso ne ohina odi kanya okiame ne okiame bia ni baabia ewa kamem on di kanya kiame na ne kiame ni di dinde onwan afraga sei ena adanse edie ne tie eniti ye ka kingdom a adanse na di kasi so afei kingdom wotoso mienu eye akwamu sabra na adanse kingdom wo ho no ena nanan aduanafo ebinum anu omo asuminya santeman so no kane no ne ani asanteman etini afre na asuminya ho no ena omutu ye medical kiro se kumawu kura akotena adanse nemom adua na birafo omo de omo antena ho omo tena kumase nkyɛn kuro bi de abira ena omutu ye na omo kɔ mfante heman ɛhɔ na omo kɔ kikiri omo man ya tre ya ma akomu ahiniye no etra ya ba beduru baabi a ne yefre na akuapem no enam kwaye mu saa nti omu nkuro no baako ene kura yefre ne se achim as amankesi nkuro wo ho baabi kura te se winiba ni nyina na ka adanse kingdom no ho ebesi ensanwam na fro bepo no ekọ akuapem sei ena adanse edie no nso etie etiefo memammu so yebesan agbabiem One more so yasne ami adigma die ebrem no ba ko ne Empress Hotel meka Empress Hotel a na ye hotel nwanwaso bi a wonu masi no kade abam ewo kwaye bibrem emantam ewo apuye emantam wo omaganam etimu amu wo omaganam na wo abruchimemu ababia na akọ omaganam a bo ani hwe kwaye bibrem e na koda Empress Hotel a ewo eye abam kade ehọ na behu se hotel papa bi aba ama hotel nanso aye de sanse nanse ya me ko omaganam yi ehọ ena nanagini boate be kokodae wonu amutoso mienu eye Malata market me ka Malata market a eye egwadie bi a omudwumadi a omudie ne se omoton abibremu aduane bibi ti se bayire menken koko atwubo banche prekese enyadoa ne abibremu nuane nyina omoton bi eni ti wo hwe omo akira kwaye omo Hamburg kurum baabi a efro se Fredericksburg eno ane se obefa train free Hamburg Eco Airport ana de free airport eba no na wasi wo Fredericksburg usane ya wanim tentenso abrosa tintin esi wo no ano Malata market ene wo no ko nanu omunkodigwa na abehu se Malata market wonom de abibrem aba abrochimemu wo mo ka ho biem eye JA Bani and Company Limited me ka JA Bani and Company Limited na me kire se omudumadi a omudie ne se omoton ensemna ani nura edisiesie fie mefie ye hwam eni ti so asi hotel ana wo mob bi ana wasi edan nwanwaso bi na de bibi ti se floor tiles ana was cement fie kama na pese hote dia ene na me kamfo JA Bani omwadure friends 20 Bani disinfection amount kokoto bi na fasiesi ofie won mo ho emfoni na dam nsan so yi ohwehwe wo mo akira kwaye a ubenya won mo no muduro no so ye kama JA Bani and Company Limited omo aba ama nkakape ene enmuawamwa ni nyina ewuo fie konsonkronso no nyina obi adwane enite won so pebi na fasiesi ofie afei na me kasa mafa hotel nwanwaso bi a yesini wo Kumasi Brono e friend said denchem wo so ye friend Hampark Hotel Hampark Hotel ye hotel papa bia emu na de yie wonu wo baabia swimming pool wo ansana baabia mofra wodo omko mbedi agro omo wo free wifi omo nso ehumfoni ene dam nsani fa so yi bomodia na hwe omo akira kwa ne kokoda ho na behu se Hampark Hotel omo di hotel aba ama hotel nanso ayede etiefo mema akwa aba di bedwumedie so yetwa yabokosem no so na akwamu kingdom no nso de ma akwamu kingdom no eguye enie
akwamfuo yi ebra no omote ehwo a wo mo atretra ba bedru ba bia na efre na akuapem ni nyina no na ayo man free ba bia na wo central region ni besi eastern region foro bepoi eti na kwamu aye o man kese sabre ne obno ye ni bisa o enu nti ne yakoba ya ma ni gu ye ne se enkrofo bia ye from se gwanfo eye kan gwan ena ye won krofo kuo bi so aye from se dewufo wo mu nyina nso no mo te won na o mo hye akwamu ase na akwamufo no ehye wo mo so eniti o mo te se ohini bi aba betena kwaye bretuo no mu a e friend kwaye bibrem a ye akem no na o mo akikiri kuru sa brempo akem o mo kuru a ye friend se kebi aduanafo na kwakikiriye ena nananom asonafo na o mo kokogi kuru ni free wo mo nsem se bia meken no okọ kura ye friend se akem abuakwa state na o mo beka ho abokosem akirewo enunti ebre ba asan no ena o mo de beda o kinhina ne friend se nana owusu akem tenten ena no owusu akem tenten so odno ane wo faase odno nana akikiri kuro a ye friend se akropon ye akem akropon eniti de akoba ne se omo sumae ena ma wo call se ene sa na tie dia monsumu nkokoge agwanfoi emfiri eye akuapim akwamufu eso eti nana owusu akem tenten ne wo faase a wo suma no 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 yo hine o ono ye odisi na ni din de odihye sofori ono nana ye akem mamu nyina no eye ohina woda twafo ehine na ano eti kayeka aya adonte twafo him eti wonna na ye akim twafo hine eninti kura ye friend se akim ekropon ena wosoma me se munkoboa eye dawufo ani gwanfo no mo ne ekwamufo nko eti sabre na ekon no omokon ye no ena na ayodisio safori imeka safori a edin no wode obi a okosa okokon ti osafori ofori a okosa ena omuye ne safori eti okokon no ena omukotu akwamufo eguye eniti baabi a woduru ya omutimi pam akwamfo ntimi atra omutwa asuo eye asuo vota sabre ne omutwa ekọ negya no eno kura omudi aduru ho a omutimi buro akwamufo no omukikiri omukuro no ho ena omudi kura na omufiri mu baaye no eto so eti ye frɛ no akwamu akuapem akropon eti wukọ akropon a omunchi pa nsufiri akim akropon sei ena eno ho abakosem tie eti owura yi a ye frɛ no agimayi a oka bakosem se akwamu kingdom guye ansana aduanafo ni etu ahwete akotra baabia na omo oboa esanse ya kikira asante ansakura na ye be kikire akim na ye de na akimfo koboa ma yetu akwamfo ena akwamu nso no ehwo na osetutu okotena ye sabre no na aduanafo no wo mo kikire omunkuro dada ne ye wasuminya a ye wo kumawu ye wo bompata ye wo agogo eniti dia wo ka ni nyina no enye nokore obugu akwamu kingdom ni wieye no sabre ne akikire asante dada eti abokosem kura kire yense akwamfo kotena baabia no omuti kura no omo kosa na santeman ekokoboa wo mu a mede ho abokosem ebebremu na kingdom a etoso enan a de etoso miensa na nu ni denkyira no ne denkyira nso ye nyina nim se omusi so no omude omu ani si enipa na omote baabia na ye frɛ no ada asante no na omo hankuro ni bi omo som wo mu eniti emna ekoba se asantefo no hunu se de ekoso no eninti eye abusuakuo a ya na nemafo mu kan se enton da bi nye nton wa nemom eye busua sa busua omotena ase eboa omo ho ema ya kikira asanteman no
na omoye maako enan me kan say die dikan eye nananom ayokofo yi womo enkuro no baako ne baabi a na ye frɛ Kumase ne ye frɛ Kwaman de toso mienu eye kokofu de toso miensa eye dwaben womo ena kikiriye nti no omo ye miensa kokofu dwaben ena Kumase nti eye nkuro ne miensa omo ye ayokofo ena nkuro a eka ho mienso no baako ene baako no chese omo de omo ye kuro ayi kuro baako a ye abusua no omo nso ne ye from se adako nemom adakofo no omo eka efiri oyoko abusua no enti adako no omo ne Asante Nsuta ne etosum ebiem eye aduanafo no omo ye mienu aduana de mienu no baako ne kura ye friend se Asuminya ene baako ne Apem so ene ye friend Kumawu ene de ka ho eye abusua baako no ono nso eye Bretuo abusua sa Bretuo abusua omo ne Asante Mampon sa enkuro nsun ene transeki eka omo hu bo mu a yenya Asante ansa na omo aka no ebeka ho na bra omo tu denkira aba agu ye no a Asante esi ni naso no efritete no ebesi ne sabre no kingdom bia entimi nsori biem na bunu de ne de na nye kingdom na ye kuro a ye frɛ no Bromanso eninti ebra ye kikira Asante makura no ansana enipadom ne bia efri Kumase amakom kura etu akɔbono a omokɔ kikire enkransa nenam kransanfo so ene ma Asante hene na no Opokuware wone Bromanso ekoye na nsen wutie nkrofo abakosem a omusi takiman anyini che kuro bia omoboa enya nokure da Bromanso no eni ho biem senke ye ka Bromanso dia na ye ka se Bromanso ekuro no ena anyini nanso ente sa boyam kura anyini che takiman nemom Bromanso hene no a ne friend se na Kwakye Ameyaw one ne hima ne friend se Dwamna omo ekontokwa na Asantefo di omo sina na Dwamna no omo kye ne ba Kumase ena abokosem kirense oso wonhunu ohia da eninti omo de kenten ema ne se onkonsuo wo asu a ye friend se subimu no mfamra menhi na nyeni menhia omfamra Kumase ahimfie nanso oyeyeyeye wanko wantimi amfensuo na mfiri ensuo mu ama ena ose ahia mensuo sukom teme iti we no kwa as was said by Nana Dwamnawa say enetie ena nana no you hina your friend said Kwakye Ameyaw no na odisika eye krakra wonu musu odisika akọ na eye na omudigwa ekọ baabi a na your friend say Guinea Sudan no ne ade eti no owusika pa na eho enana omo nim sika adwinnie ewo meka sika adwinnie fo a wono omo ye Goldsmith fo eniti ebra Asante di omo sunkunim no omo sesa omo nyina omo nim sa adwinnie a ye kan Goldsmith fo no ene obi a nkutanim die kase bia no efiri aye Bromanso eno omo do omo ba Kumase eno obo do omo ba kikire Kumase etena ho enti uko Kumase akanetete no na abonofo no a omu free baby a mekire no na omu ye Goldsmith fo nti omu tu Bromanso ahine no eguye no ansa na omu ba bekikiri kura ye friend se Takiman nti egde na kire se Takiman na ache isanse Kumase ebaaye no ansa na osetutu eba abaye hene kra ma na Opokuware abaye Opokuware penso so na mo ne Bromanso konye ena omu twifa Bromanso fo so no dihye baako a ye friend se Kwabena Taki ono so ebekikire Takiman eniti eye den ena tisa
owura kwame kwadwagiman ya o ka bakosem na bomodin ase wodi besi poso ama amansan atie na se wo ka bono na wa akotena wo se asante no na bono ka ho dia wo ye otrofo enne meka nokre esanse asante ya kikire ye no wo mu etwifa bono mansofo so a eho ni takiman no eho beka asante man ho ebiem baby a enne ye frɛ bono region no na nka bono ho eho ye frɛ ni gaman eniti enno enna gaman hina ye frɛ no abokofi asanteman ne koye edi ni so enkunim odwane kɔhye pon ema omo kɔkire ni twa niti ofenso hina ye frɛ se wiafia kenten ede ku no na bokosam kire se ebra omu twa asu a ye frɛ ne tan no enna papa ni etiri efiri to nsuo num eya abokofi enso obi antimi nkɔ no akɔ akoyi enna nana dwamra kenten no eto nsuo num kɔ yi etire no ede baaye eniti ukɔ ofenso a ya nana abokosam kire se nana eyi abokofi tiri da frata so a yede ne kɔ akɔkira osantehine ewo na himfi a na wo kumase pampa so no abokosam kire se hunhum nesu etire ni su ena ma omunya abodi bi ma ofenso hine ye ka se asante munne dwamnase asante munne wiafiase eti wokɔ ofenso a abanya ye hye na himfie no ye se asanteman munne wiafiase asanteman munne wiafiase wokɔ ɛhɔ a wobɛte saa abakosemiase enum nso ena ma bɛkɔ ahene nso ye ma na bodina ye de berima okogi asuo ɛka ho esanse saa kon no osoma me yakɔ ka kire osantehene se ohia nsuo ama osantehene abokosem kire nse nsuo a na wo toa kasie mu no emaakoma akudumienu se momfa nkoma no na omfa nko okoye no se na nye sa nsuo we na mihia na mmom no mihia abokofiti eti nsuo tan no obetwa nsuo na akwa kokum abokofi ene ma bekwan so etwa sa asuo no eninti ene ma no so okungi asuo ni ye de berma aiso eka ho eti wa wutie mi mumma kwame agima kwadwagima no wonte ase se doma no otisuntre so entokwa ene ayi atuate ene ma wo mo buru na otukotena boma ene honso ye buru na okotena abisim baabi a ne domafo te no omokoye ne nananom agonafo ene nete ho agonafo enso no omuti firi denkyira onom na nete ho omukuro ene wamfie eti doma de ekoto wamfie na wamfoe ema omu baabi kotenaye eti kuro ni omutu ni din se wampam eniti abokosem a meken no de kwasi agima ekwadwagima wo kan nyina nya nokore enu biem so no abokofi ni aburu ni wieye no a ho nyina beya asante no ekun na wo mukoye no sabre kura ye frɛ ne se asante asokore ehwa dihye no wo so eye ekoonafo ena wo nim ekun ho animdie eti wo hyehyɛ kun so a wontimi ntwimfo wo so ena ma nana opoku areka se ene mo so montena na mo ye ban ho mayen eti ho na wo tretena ye no omo ye ekoonafo a omu firi kura ye frɛ se asokore na edin brekum ne de omuduru ho ene sesan ye eti so obi betena obi kromu a sesi ya ya yete aburukira hai nesa wowo ba wa burukira ha akora no oya de anya ninki firi Ghana na mom ebi kura wante Ghana kasa kura na ninki efiri Ghana sei ena abokosem ne tie eti nye 1935 ena ma bono ebe kan asante ho na mom tokwa ya buro abokofi ena omusa abu yinso kan ho adinkra kakari no ena kofa eho ebe kan asante ho sei ena eho abokosem tie eniti wo a wutie me no mutie me a nese mukokotie kwadwagima de na monka nkire nse Hamburg ahimfie na naginim bo atense oboa na oma abokosem enadi ma ontwa ade no enkia no oma ne nade da na abokosem
moye de nya yentimi ema ne nyira esada etiefo aha enam di dwumadie bisie sawo magana mana ewiase afana ba bia na pese ye di bebo dwumadie ho dawuro mawa frɛ ye telephone numbers ye gugu asie ye begye so na ye ne wa aka ho asem sanso ena se wonti bibiase a wo de comment no ebeba fadie emu asem a wo bebusa ye betimi ayi ano kama ama wo enya temdidie lemom na abokosem ena yesua eniti bomodi anazo fa comment ne ebra enu akire no na wo like a wa share ama obi biara nso enye bi ati nipa oso amasen no chinchin fidie ema mehu me kasa fidie so fefefe ono ene me director ono anso ni me producer odi sika brantie papa bi ekwo bagese simprimu ahwenie bodomewuo ba bia wo bia ninia me kia wo buru no ma kia okogi ama ko fifrim pa obaso a asanteman hina wo Hamburg bretu obakirikashiri ekyem ne etwie de hie amani ampokirefo a yede atuduro ni akorabo na gige utata mprensa dako na dawuro manti enene yenya Hamburg ahimfie etina na ba bia wo bia me kia wo eburu na me a medi dwumadi ebremu bidinde nana ageni mboaten oduma kuma kire ma otwam wa hini kwabra so boaten kuma wado ahene banemi ka kire ni mwacha oyi akwa banemi ne kuma wuko dua kenten enananemi etiefo me mamu nyina monitio